Amen. Never told you. And then there will be. Never say a teacher. Amen. Because I don't know something inside. Now what's your name? Aha, it's a corporate channel. My God!
Evangelist wa my present one as of what I'm ahead of about. Oh, so far time, so far time, so far time. So far time, or your line, your moon. Oh, Tommy! Tommy! I'm not so fully busy. I have come to be an over company, and because of the blood, the person young so see the so fast, who so see where they go face, what they have process of person. Any amount to be a woman to the yes, oh, Papa, what to ask you? So for the city of this now. And parents that you can suffer and first people do suffer. The only person all rice, and the rice farmer. For not going to let my people suffer. You will say, Amen. Oh, Amen. The people say, come so they can suffer from some more. What do you publish on himself? Amen. Are you ready? Oh, Maybe I have to go here for fun. It will be a first kind of people. And Zabon is going to be a woman winning free. She can be a woman winning free. Oh, great. You have no car. Oh, where is that? Are you ready? Oh. What the name to Roma and Shady Moja do Roma Yaga? What the name to Roma and Shady Moja do Roma Yaga?
Sọ́kò sẹ́ ọ̀hún sàǹpà ẹ̀. Bẹ̀sẹ̀ ọ̀hún sàǹpà ẹ̀. Ètí mo tẹ̀ ọ́. Bẹ́ẹ̀ni àjẹ́ o, kọ́ ọ tẹ́lẹ̀ bẹ́ẹ̀. Kọ́ ọ tẹ́lẹ̀ bẹ́ẹ̀ báyìí. Yẹ́n sẹ́ ọmọ gbọ́ tẹ̀ntẹ̀rọ̀. Tẹ̀ntẹ̀ fọ́ọ̀rẹ́ báyìí. Ọmọ báyìí. Bọ́wọ́ jí. Fọ́tò kò jí pápá sọ́kò. Wọ́n fi àṣẹ yìí. Sáà tiẹ̀. Ọ̀nà mi tún mo ta yẹn lọ sa. Ayé ní abúlé o, mà ní ajé. So for the laser, original. Original, when I did you, what you original one? Original one. Original. What did you want? Come in. Original one is how we are. Original one. One will share we are. Amen. Mama yi ka sáwọn tura. Mọ́jà mi ń pì. Voice Risha. Mọ́jà mi ń pì. Voice Risha. Mọ́jà mi ń pì. Yẹ bẹ́ẹ̀ sọ. Mọ́jà mi ń pì. Yéṣu Kristo mọ́jà mi ń pì. Mọ́jà mi ń pì. Amen. Na mo amo president na ni so. Mo ana mo be wish e fa speaker. Amen. Asofo na basa. Na me ntuma se bi akire. Mo je so abepe. Amen. Obi e dira ba bi a wo je wa me ka ka mo. Sa Ẹni tí a jẹ lọ. Tiẹ̀ conference wọ́n tún sáwọn ìwé. Yéṣu mọ́jà ẹ̀ apá mi náà Yéṣu mọ́ mọ́.
Rainbow. Miracles.
Omo nyasa before. Omo nyasa member for. I heard Mr. Kokoman. Mr. Tonka. Come on. Now, I love my trumpeter. Also for Bonza. Now, my lead guitar. I call you Ofata. Now, my best man, Ofaba. Oh, you didn't know. Now my order is Ora. Akasa for boy. Who put that kasa for me? Aha. I can't see it now. Now, my drama. Adabu.
Amen. Oh, amen. Oh, amen. Amen. Let's go. If you went as no one program, let's go. Good. So for you, go. So for you, I'll go. Be real. What did you have to do? You don't quite well. One of Messina. Idiot kids. I love it. I'm a total. Messina, so what's all of you are going as well? I'm going to national. So what's all of you are going as well? I'm going to national. Yeah, why are there? Why are there? The way you graduate, you don't grab the hard. Ovation. Can I make a see a mommy? This is suffering the group quite well. One. Oben was hey, so one kill ya my young to myself. What now or when you so man? I know what I'm I am was I said I was young one of Fatia. Was that Jesus man? So yes, one can't see can't say that. But as a plan, I was in an assistant. But you should tell you, Mr. and then wake up here a song. None of the things he can't do. So, or to show no or to do a seal of a free ball and I said, so I'm possible who other rest is so who better on Pavia. And then you better get some Jesus. You better get I said, yes, I'm a bit yes here. You better get yes here. Every son, Papa, you want to be sorry. Say yes, I'm sorry about it. And then you better get some Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Tinasi. Yameslau. God beka saza yon fwa. Ye nyani ye ko mama nati. Amen. Ye nyani ye ko mama nati. Ejuka si ata oka. Amen and amen. But someone Yesu mami. Mr. Now, what's up? When you say, I will be out of some woman at the shop. Okay, and when you're fast now, I'm going to make an you often for oneself to go to where you're where you're bound to not what's on our boss. Now, when you see that, after that, I am also offering. Mr. You see, I am also paying. What to would in a zero home? I'm a different name. Papa saying as an aha, and you can life. Oh, Mamma, and Messlau, you see, Nepeta Cosso, not Yamon Pie. Yo, I'm a friend, you are not Mamma, and no Papa, about Temple, and Omega. You are no move up, and you can. Oko Sunday school na the room tano. Ti misra akola de obaba bia mo fa ko Sunday school. You offering na page akosoro. Misra wo gina kira mfa nche wa dwunu misa won ka ho. Wo lolu kwan mu akwa na o te anka. Bra be to offering ni bi. Look on Facebook why. Yes, page akosoro na yemo so mpai. Misra you can be our father then you offering or he never was see I'm following somewhere now maybe also friends now your brother who should show the same so Mesra so nipa bi obatu bottom no asana na boss o Mexican company nsem da shira wo mansa no adwuma ade bi amadu nsabe so modon for ma ye shira asansa anama wasɔbia ma yenti sika ya yese ya dwuma wu ma ankwansa mra mu bio enhira kan so wo shira yansa no adwuma na dai agini fo ne ahotefo enka amen kase afi anyumne koso na ode wa for you no eba sami shani ya waya mamam to minka let's go. Oh, sit up.
Hey,
na onyo kese na mesre se akonya ewo onko ade a yemi gyina kyire no itu na di na me mo na akoya se de mo ya me ha de fo mo so mo ka o be jo class aka ye ne yo itu mesre onko a kyire won ma siti be bi o ko ya ko tina so e ma me mesre o se u gyina kyire na wonya o sha me ge awradi di isrew wa ba sorry oso tenase ma yehuru se ampa wa ba sorry di mesre o se no ba bia si di bia no wo be gyina wo tenase e ma me ansa ne di dwumadi na aka no atwa so ka ame kase pa awradi on shiraw yi on tete so dudu menim sɛ branch bi a wo bia wo sɔfo kasa fa titusuo dudu sɛ wo sɔfo aka kyerɛ sɛ titusuo dudu nya yɛpo a bɛka kyerɛ no na yɛnkɔ bisa sɔfo no nkyerɛ baabi a koteehyi ɛhyɛ amen mesrɛ wo yi wo titusuo dudu mɛpagya fa gyina w'anammɔn so wo titusuo dudu fa gyina w'anammɔn so adeɛ du ɛna wode baako ɛbrɛ w'awurade Yesu Kristo enkono ni nyina aya wodia ya papa se baako pa na woni ma Yesu ni ya oya enkono no so anha emfani je embrel nti enkono no ya sefa na fa mu biako pa fa ma wura ni Jesus sawo de ba ya peja na fa ko soro ebra ya boso empayi mi kabio entitisuo dudu a eya wo tight sa o de ba ya sorry na fagina wanamo so me kabio sa order wo tight abaya sorry na Pillar of Zion Church ye de tight edi wo metiare ne kuremu so no osuru nyankopon ehira wo ye bompai honhoma ya kronkro ye da wase osi ade edu yenyimu ba kon famra ya yesitie ama wasem yesere ose enhyira bi a wantitisuo dudu mu no odonfo famra betomie sade Abraham tuaye na oye enhyira na bi ka ne ba Isaac na Jacob su tuaye na oye enhyira na bi ka ne yafrum madum yeri ne akyire no yampa bani akoma so adense de yeye enye enhyira amfama ye ne yabusua ye odidifo ne fresi kasam so ye otu ye sikasam so sa ye gina utumi no aho adana so kan sha ye nase Jesus brabede yiri ne shira ye nsa no adwuma enhyira kan sawa trip customers amai na de ye ton so wo ma obi abeto ye da wase e wo Jesus Christ din mo ahotefo anka amen e pato fa bra betu bo ni e ma me Mesro, odi by now tia announcement amame. Oh sorry a oba gena esi wuncha no e mawura mfi ebi efa Kristo no na obi nso fo bi ba. Ti e mawura mfi. Oba gena mesro mane men ade bi kura no hwede se wo fo nso ayira no aba ha. Osafo ayira na aba ha. Se bibi so bedu wona nya wode a mesro fabla property achi na nipa no emerge na ade. Kabi esi obi ani AS when so be ya dey AS 1854 hour AS 1854 hour it is also what ya na abody na akoni efuo amame asel ani dey paso so our announcement bi so atumika na secretary table no na we are not in front no the announcement no about the amen. Mesra usika so ayira no aba ugo sika ni a fita no aka ejuju ma aka fa so anu aka e to so anu aka uchire ni yesu na pa amen obo nsama yesu na owo woni ade nsama yesu na ye ni ko ko ko
General Secretary and now the announcement every as far as I want to get to take the woman as well. When I want to go to American City and machine over the women. On some money to be General Secretary Eugene Amos Asante. Amen. Asante. Hallelujah. But you're sure the neighbors and say, what to say? Convention, a call say, in a noise. I tell you, say, a queen parliament and the committee. Amen. I am sorry, I'm also not young better than some years also. I am Tim can say a pass a years yet I was you. Or the echo, a feeling as I the abyss. That if you buy a wine walk, when Shankan is on the beer, be grass with you, a bit in answer, and the beer, the echo, and Matisori, car, pine, chat, young Timony beer. Yet I am better than Sabine and say, yes, we are was you. Dear, a cat to a crowd. Zion, a radi at the Equity. Say, me check it 2013. And when the park is the convention, a PR mountain. We share number of people are near Waha, number of branches are near Waha, a software are near Waha, a Merku, Memusa Bibia at times 10. Mecha say, a Shenyaman Mudam Pedam, some you will be. I can say, yes, you are you. Amen. About our tenancy. Now, I need the secretary to be funny pen in the book. Now, and someone became in our own throw. Opa, or branch and a modern said there be a ubiti among. Hallelujah. Sadly, we want a report of what's the secretary or one ambassador or one woman in power. The Siana be a woman said, as a full. Nancy said in the Jumedi, Obama as a baby our back for a betty. T. We are secretary now back convention one for the pen and ma. Upa catchers officers of to me because I don't deserve. Amen. Yadarina Coupon as a pillar of Zion Church. As a for education, yes, you do so any chicken for the Shanka on the liver. The same one, our man who pine a really Sarah Day and Falso. Now, one more pine, Emma Accra and Possible use return. Let us have Yenny. Hallelujah. Yan 3 and Sat, Nayankas and Papa, and the show. Amen. As a follow, your doctrine, you need different doctrine. The doctrine of Jesus Christ and the pillar of Zion Church is also your doctrine. Amen. The brother Christ is sorry for who form or to the shampoo and Chia or the Chia one said, Masumi and Yere. In the pillar of Zion Church, the Chia, Christ, Asumi and can also what is to say. Surely in the Fatiam. Amen. And the need of Frubia apart from Christ as should be come. So if you run Amen. And no pillar of Zion Church, your Bible training center. We need a careful of Bible training. The tema of the and say. Opesa asafunche jina ema unje ni schooling ko kana kubieko bra kana independent na siti ema hamne to kwafu na ka ni ba bindi ya ina sasa na tena se ase oba skuna ube sura abe na wa mkasa
Kristo sɛ wɔn afɔ wa na ɔhyɛ wɔ ɛnyɛ ɔno na ɛbɛhyɛ wɔ amen. Eti first verse yi bi de 28 January 2012 January ya etwa mi na 6 years now wɔn na yɛ first verse hallelujah. Na they say ya first second third I will do 4 verse last year. One baby na yeyi wɔn a wɔtɔ so mmiɛnsa ɛkyerɛ mu ɛna 19 September 2015 wɔn yɛ graduation. They say 4 batch ɛwɔ yɛn ntɛm na deɛ nti yeyi wɔn kyerɛ asafo ne nyinaa ne sɛ ebi obi yɛ kɔnfo wɔ suro mu nim na wɔdwane abɛhyɛ mu hwɛ wɔn anim haa ebi a obi ne nua baabi ayɛ na wɔdwane abɛhyɛ mu esi fɔm a bɛbɔ yɛ amaneɛ na yɛn mpaa ne mfiri mu so anɛ yɛn mpɔ wɔn ne siesie asɛ ne bɛ wi pɛ a ɔbɛsa aba bi ti hwɛ n'anim ebi a obi a bɛ wura kum ne wɔdwane na ɔbɛ wura baage nti ti yɛn ma wɔn nyinaa bɛ lade up na mo ahwɛ wɔn anim 4 batch no a wɔn asate wɔn ade sua a dabi wɔn nso abɛboa asafo edwumadie nti yɛde nsɛmbɔ ebehyia pillar zero church bible training center the 4 batch na ɛma wɔn nyinaa asɛm na sɛ wɔn wɔ hɔ ɛna nkɔ wɔn kɔ asase na wɔn kɔ wɔn yɛ hwɛ wɔn anim ɛwɔ anyi mu obi na wɔdwan yɛ bɛhyɛ mu a ɛnɛ yɛ a baatɔ wɔn nkɔ wɔn anim kakra nkɔmɔ ni n'obi ɛhu wɔn anim ɛnyɛ ɔfɛnti wa ambɔ nsɛm a n'akyi nsa bàtɔ bɛma obi nsi obi anim bɛma obi nsi obi anim ɛnyɛ ne ntɛntɛn so hallelujah bàtɔ nsi wotiri ase pɛgya ati ɛba n'adwuma yɛ pɛgya ati ɛbɛ sɛ obiara hu wɔn anim. Na yehu sɛ ɔka ho mɛbatɔ mu hu wɔn anim monhwɛ ne yie yɛda Yesu ase amen. Afei bɔ nsɛm ma ɔbɛrɛ a wɔtena ase batɔ mɔtena ase ma wɔ mɔtena ase ɛma no wɔn ayɛ fɛ paa hallelujah. The Pillar of Zion Church yɛwɔ Bible Training Center wobɛgye nteteɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnkyerɛkyerɛ bɛyɛ baako na wosuban ɛde wabɛdi sɔfo na Kristo na ahyɛ wo sɔfo wɔn kɔfa ɔyi mfiri baabi abɛgu tiri so Kristo na sɛ yɛampa sɛ woyɛ sɔfo no frɛ wo a ɔno ara de ne ngo ɛbɛsɔ wo so amen. Nyame nhyira wo din nyinaa ɛwɔ Yesu din mu amen. Zion yɛ gyidie ɛne yɛ nyina soɔ bɛbatɔ dede wɔ ha obiara pay attention ma yɛfiri sɛ yɛsei no nkyerɛkyerɛ bɔne adɔɔso. Zion yɛgye Honhom Kronkron edi. We believe in the Holy Spirit. Yɛgye bi sɛ Awurade ɛho ɛwɔ hɔ. We also believe in the Trinity God. Ɛgya Ɔba ɛna Honhom Kronkron. Zion yɛgye di. Zion yɛgye communion etum. Yɛdi communion yɛgye tum. Zion yɛgye tithes etum. Yɛdua tithes. Nkyɛnkyɛn ahodoɔ ne nam sɛ tithes ɛyɛ Zion yɛdua ɛka ho. Amen. We believe in water baptism. Nsuoma subɔ Zion yɛgye di a yɛbɔ nsu ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Enti yɛnhyɛ ne nso na wokɔ na so bi kɔdaadaa wa wɔntumi anaadaa wa. Yɛtɔ so biem Zion yɛgye tum sɛ mmaa etimi di sɔfo ɛmaa ntumi ka Nyankopɔn asɛm nkyɛntena baabi na ɛnkyerɛ w'adwen sɛ ɔbaa ne wo kwan sɛ ɔkyerɛkyerɛ na odi sɔfo. Zion yɛgye tum mmaa wɔ ho kwan nti wohwɛ adesuafoɔ no a mmaa bebree ɛfra na wobɛhu wɔn so no koraa amen. Yɛtɔ so biem Zion transfer of pastors ɛyɛ adwuma nti sɔfo no a ɔne ne yɛ adwuma wɔ hɔ no ɔntara wo nkyɛn ɛnkosi daa. Wata aboro so a mfie 9 obɛfiri hɔ ama sɔfo foforɔ aba abɛto adwuma no so no so ɛkɔ baabi foforɔ. Ɛkyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ yɛfunu baako mu mmaa nti members no ama ɔno maa mo ntena ase ɛnka sɛ yɛyi obi afiri hɔ monte aseɛ
ɛka Zion ɛnhyehyɛ yɛn ho nti sɛ bɛrɛ no duru na ɔsɔfoɔ ɛfiri hɔ a ɛdasɛ mɔmɔ kwan ɛfiri sɛ ɛka yɛnhyehyɛ yɛn ho amen. Yɛba yɛaho siesie yɛ mu a ɛkyerɛw wei so mu ntie yie. Bible ne sɛ sɛdeɛ tete ɛma akronkronfoɔ no ɛsiesie wɔn faeɛ na ɔbrɛ wɔn ho ase na ɔfrɛ wɔn kunu no ewura. The holy women of God, how they dressed. Desire, and yes, dressing bi a wopɛ ɛna ɛtumi bi ewura asafo yi mu. Atanti ameka sɛ sɔfo wɔ wabere ɛna ne preaching ɛntumi nyɛ wɔn wei nsɛm ɛso ɛdɔɔso. Maybe the other baby now so that them not much after the power won't do yes I had it. And then you will be cheap up okay. It is seven. So your powers are young set trust. And my sorry. Young said if you answer for the fears in your day. If it's a poison, there be a normally be a day and a poison. 2. Dressing the people better 10 and so. A pint 1 inch bra, and now there is such every mercury, especially on the phone. So, Mona, Omoma came in a show was young to sell Obama, and my pint and now. Hallelujah. If it's so for answering the whole world, be a shame. Will be a piece, as I am for my air fast as buying. At I didn't see it as a pint bra. And now to a bar, the one of you know what they call a secret to anyone. Sana Marantella so, as a trouser, a friend of pencil, winning pencil. Wasn't saying, I know I have Fiana so, and secret to anyone if we say Christ on necessary. There's so far dress on the two, and I guess of my dress on the two. A bassa nice and and I'm on it here. When your mind is made the use of it, to yourself. For your power, that if you go every single night, any point see a woman. Amen. If you go every single night, one I say, you shall wear me and come. Was a mark on for dressing and the address to be seven, one sentence. Sunday dress, we are so for one sort of money to be back for a person and you not 10, said, and yet. Hallelujah. The end to be. Your moment, I was a film. Yen dream, I was a film. Yan to Toyano, yen makeups. And yes, often them pay a radempe, till I told you when I knew what told I'm not Pamano. And the who when you must. Amen. Yan to Toyano, yen makeups, our heart. Yan Titi and Yenchi. Yes, we holy. Woman, amen. We say in answer. Yes, sir, as my dear, as a fool, yes, sir. Wearing of earrings is allowed, yes, sir. Amen. It's a big number of big trouser and sharp. Young canny baby, yes, sir, as my dear, or as a feeble. We don't preach in this church, you using a radempe and a society, and gin in you. I was a female. But I was second to form one to Nina. Hallelujah. Sunday is here, your son, your car, the Siada, your bomb pie, yen to the children. The difference offering at the second offering, if you are tight. The side your welfare, a home problem. Help us for the swelling power of my freezer. The parliament in a more welfare, say a 5 cities and manta, non capability. A 2 cities a month. 1 week a 10 pesos, 50 pesos. 1 month a 2 cities. And a day I want to know young one that was 1 week we need 50 pesos. I'll become a woman who will be your welfare. Send Pania Sama, no, I could never be said as a funny nido. Correction for the eye, Yatono, I sorry, and no any tongue. Yadisia sorry, dying. The DBT light base, the DB a new man, a was a phenomenon, Kai woman. And only at this animal in 9 years. That's how welfare will be worried, will be one car, yet in a swap of one. Benny Pane betting them own fee, when you are some no man fee, no as a funny needle.
Kristo onya abasheboni ba bia Awurade mehye bia ode mmara ne ahyede ma wo timisram edisuntudia ahodo abansole ahodo na ade adwane aba ha so emetoa so nti welfare no ba bia won okọ atua se wonim se wuntua unya asem enkogba asole na mane sa asole di wachi eba o maye nya atwom o maye bone amen ti mun hyane nso eka ho metoa so Zion ye ni so ade hunu ene se 2013 ejina aka se Awurade nam ne ba so opese asafu ye bie Bible school Awurade adom abem bon nsem Jesus asaka se ye bese nyame asem ye di dru wiase afa na nyina ampa within 5 years interval as I say Zion international na esoso no aye adwuma if you say ye were branches more than 5 outside one more nsem ma Jesus Ani so ade hunu ba so se be se bie na sin trade e ma asafi Awurade enam ne ba so ne adwuma asafi nyina so atimi ato asase kese eye more than 15 acres or so ewo akom asase kese pa let us say ani so ade hunu no asase ya no hallelujah amen osaka biem se ye bebie factories ahodo e de be support asafo no na ona woni adwuma ye atumi ayebi eno so egu ekwama ente ebeye ana okan biem se besi asore kese betimi afani pa bese 6000 ben sanka na me se bro chance se osi no he say ajampoko 20000 people enti ente ya beba igila wa roba be hu edan no se isuo Awurade gusu a ode na safo eko na yedwumadi esu ni ye free convention yasi ye besa babiem Awurade yadom na wa mefa ya nko efie dia 4 September to 8 September iglawa annual program to say the Yaba convention ye nyina ye ba betwa hia ewo asori fie kese ewo ma utakwa maku na ya bedimu ada enanum 5 days dry fasting ya to be say eagle hour enumu ne ya ba yedi communion yedi communion once a year yelele dabia once a year enti say one tini ama igela wani dia communion enya dia say obetimi edi communion susu ebi enya dia say obetimi edi communion bi to modern ese obeba na ani so ade no ba ko so ne say ye wie igela wana dia akanyina crusades na crusades no Awurade na me ba so ka asa ye bepe ka asa ye be support dwumadie no into the kan atoto America Ford ye de chance ye obe se elisia na ensiran ka Awurade say no enam say Zion ye yes pattern na young fighting backwards ne fighting forward indeed ya jump from America Ford to this time buses I felt the toll buses. So far there were 6 at a drop per enter. The big diamond in your 50 pizza and not any of the I know they need to one more with now there were 27 branches last year about convention, but glory be to God, sir. Yeah, they arbitrate the ending in a count. Say there were 39 branches. One more in Jesus. A human as soon as Zion, they are powerful. My own final I found a kind of now into me and Koso. So they are come apart and one bar obey me at Tinem. The one far come apart, Madia, obey me a call, but your number retent in our me. Amen. Ye free igala wana crusades ahodo free ne ya ye bepon convention ye beko crusades e all branches e kosi say afeno e beko awiye ne sa ye ntino wa wo te bia ye mesa wo ye supporting to the crusades program individual support one kasa empanyfo say ko ena ema ejewe amen. It is say 1 CD or 2 CD, so say 500.
obiara contribute say 1 cedi a ɛyɛ sɛ nipa 1000 obiara contribute 1 cedi a yɛbɛgye nti o branch hɔ there was a time brother friend so for my contribute 30 cedis akɔto crusade account to the one aso sika FM na nyame enhyira wo nti obiara mfa saa na for 0244 011 213 0244 011 213. I know say number really a common out here. But this year I already say you go to say the free woman. What the 1 city, 2 city, 3 city, 5 city, 7 the photos are counting my young fan support. And that's a brand party. The man a human I have. Now I crave here the Bena one so Ubina Uchefa a woman. Sauti Tuma Kase Eurapte Melie. Amen. About your poma all branches pastors, but your mobile train, your meeting and pentem na enko, unina on train, your meeting your bay. Hallelujah. Man Felicity Bamo Abusokua, Mumpen for say no meeting, any other branches in leaders, whom after service. The Bomon days are going to be at no train. 2017 year calendar for the whole church. Enter branches in the Buri, but only back on man. A biwa, the Antibia, Mugasa Mujibicon, Moko table, Umbambi, now what they call a branches in a room, project I hold and then pictures I hold in a room. About a tasso, me and son. The branches will be your poma, Oko table, moving akɔnɔma kɔgyibi akɔ Awurade enhyira na ɔyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Yesu dim amen. Mɛma kyɛw mo a mokɔde da ɛdan ni mu yɛ pɔn a mo akisi mo mo nyinaa mo mo wɔn dan na wɔma yɛ sa aka mo mo de sa de kɔ akɔma amabom sɔfo Joseph mɛnɛ ne tibi table no wɔ hɔ mo betimi de aba hɔ ɔno a na tutu na ɔnkɔtoto na adi mu ɛmfa nkɔ amen. Na baby I did that so more than see with the hoodie because I mean next year the next was a bit near Baha. The next row as a bit near Baswa, the Bayan and the better say a bar or would have been my and not to move from my head. That would be our when we're doing the Waha. Ya knew some poor, ya knew capre. And the no ball and be our Waha. The Sarah wall and in our Fasua. Na prahan sana wako se hu se wa jai ewura ne saa ebo wa fa osika kwa sister e be twa bi ta to ya ho ne kese na se lesia ba bi e be ko ye chew se wo ba ho bia e be fo so akọ so akọ fa Yesu ya no ya so le wo de mi ane to amen ti misra wi ya prawura na se sawa bi e ko e me ni wu ya se bia amana yi tu ye ni ntimi sa mfa wo bola ni gugu e be boroso enku ayama pra ntimi sram munti na mun shan so e ma ye amen ye wo books ahodo wo ha Awurade na de papa so de aba out first one a false prophet and adultery oba ebi wo table no ko jibi breaking the power of lust enter book we ya talk about every said the dijuma nti oko table no one breaking the power of lust obi na bi ho and issues of life so and also ebi ewa oko table no one obi na bi and see this ahodo and no dey mean timi mbodi e don so papa ten so ko e kire wa and so to obi ho obi na bi e ho yesrasa adwuma bia wudi no branch so ye elder so ye o so ntuni fi okram se oye ama Awurade na wonye manipa na Awurade a utua ka no ono so betua wo ka eberesim na ni nhira be kan wawo entoanto so nyina ekosi se ye beko fie se ye free ya na se ye nhia ye hia e wo igila wase a ye se obi amfa akoma enko na adwuma wo koye no to aso ye so principle to ka se mi se ye nyina ye nipa baako ye ni nchichemu ye nyina ye mfa wodo enti ase ne nkabo mu ene asama papa kan ye se ye nkotwe akra
enhye Kristo Yesu din animunyam yenkɔtoa so nkɔka sɛ nipa baako ɛne twa sɛ ɔtwe akra no ɛyɛ nyinaa ɛne yɛkɔ akɔyɛ na menim sɛ Awurade ɔde Zion ahyɛ nnwuma paase no abusuafoɔ nsɔrema asɔfoɔ anwetofoɔ mmakufoɔ mmamakuo youth asa akasa choristers Awurade ɔde yɛn nyinaa ɛbɛkɔ awieyɛ pa Awurade nhyiraw na ɔnyɛ ɔkɛseɛ na wɔnti n'anim kyerɛ ɛkɔsi sɛ ɔbɛba abɛfa yɛn nyinaa akɔ fie bio Christ asomdwie ɛnka mo nyinaa I love you all. Amen. I say, watch me ending. I say, Nana Wasuma. Mesre, Uni are not on channel, son and son. I catch it and say, Minia, my branch on the one. The Koyena Midu, I cry me coaching. So for the Grabeji himself, God bless you. I am watching you. Amen. Misrao, o Kasembi, Yane Atoidiano, Mr. Muntie Pa. O dear, Peboto Missy Winchai, Yapoya, O Privia. No one's a Sabbath and idea Gubo to Lunadi Kofi straight. And I must say, Yana, your Methodist one, with your Raditi Sramo, Yapoa, and Wakase a woman into woman pra. Yenina Copra, dining near Prepla compound or near Sabola Lagu baby Falcon. Or Crowd or Mamma Bed Fabola Nimu, you read your goo near Maca, a quacofa. To be slow, ye qua, little quanso. Mamma Nema or Mummy call, not young Gossi. Na menim sɛ Zion de yedi honi dada sunsun ne honam fam nyinaa yedi honi sɛ yampa de ne aba wo nsɛm ne hyɛ Awurade wɔnhyira yaba betie Awurade Nyankopɔn asɛm na ɛbrɛ ne kɔ bebree anwontofoɔ no nso dɔɔso ti mesrɛ sɛ manfrɛ wo a ɛnkasa akwa no gyina ne taame mentaawo na mmom sɔfo bi ama me wɔne I mean, one day the messy from not the BCSC. Name Crow, what? Oben was a head, she now did not bomb before her. And no, this is about Amen. And the young child found somewhere in Shia Zion and into forum. Now, Omunina, man, don't see her back home. Mr. Munina, Mumbo, man, would see her back home. Bon sem kase afashi a wo mo eme bon sem shi a wo mo ema me mesra ansa wo bato nyom no wo ma gina wo mo so wo ntena se mesra mo mu gina wa na manfofu oshi mini Nyankopon di sira mo ntena se ema me na mo kra mo bre Mesra se wujina wana akonya si akira kona kotena so emame o so se ne se o makasa montena se amosi da bi mesra o montena se na hye Awurade di animunyam amen Right.
Amen. Praise the Lord. God bless you. And the assembly na ye catch you one. No sign you one there. Amen. I can't to for me because of time meeting. Now maybe ewa what told you actually now we tie you sampa and to for a whole home. Nti yɛnkyɛn wo yɛmfa nsɛmbɔ ɛde didi yɛhyia yɛ maame Dorcas na ɔbɛma ɛnwomtia mfa ne yɛ papa taataa wɔn nsɛmbɔ no ntumi ɛmfa no ɛmma sɛ nka ɛnyɔntoɔ no yɛma bɛda asa ɛnka ne deɛ ne nka atera ne ti wɔn nsɛmbɔ no ntiapɔ wɔn nsɛm kɛseɛ paa mama Dorcas mame na osini CDC na bi wa ha sampai ena ya se wo besa sampai wa ha Yeah.
say, Mommy, we have to know what to honor word to me out to offer. Every mama say, Mama, what born in your man will make a crack. Matters as a oh, she check a review. Mr. Otto, away, and my one tenant, made up a person on lunch at a cramaya. In the autumn, Nabu two, but now son of us, one family, I made him a Amen. Mama, get to
And you know what you say? Amen. I said, ending of this year, I said, Bible today. See this baby or do fetch Lord of not more. It is said, Ubutu and be at all. Amen. Young friends, and we share Zion Pa. Now, Mama and you return back home. Oh, Father, and some we share Zion Pa and Mamma. When some volunteer for Papa, was that almost says your mom, which I can have, and Papa is here. Oh, Papa, wonderful.
Yes.
Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Daddy has some any culture Zion Kwa. Oh, Mantio. That was on your oh, Mama, Pesaka for the new most of one of them. Oh, we are Muslim and no problem with the Kutupa, awe widu, kaame kasia pa. Everyone worship. Winning, biyawo, any ubu, kaje kasana na ampaya, bebida, na vile tu wama na ampaya, kaame kasia pa. Enti ubu, ene wopen. Ne bode ti ni sheba once ya ya promise we na kan 19 dia to 9 no eno se na rembo ato na ta se enne apam bi besi ha ka ame kasie pa na wuri ma dia ma pasa we me pese ku jina wana mo so sari jina wana mo so sari jina wana mo so akola kitua bi wasuate ma me sero brejira be fa wo bana o sapa wo sha akola we die enzo ne ko sa de won wasua omo nzo obi an we di oni ni fo me ma no fuju inti mesra wo so rana o ti ni fo an tu bi kana ko ho na ko ansana afre na me e ba no mesra o ti ho no mo a Bible say move for a lidie. Ema die lidie asano. Ya no mo dire ko e free tono. Na ya mo re. Wo ma ye dibi salutu. E bi dibi dia na mo na se pa no so na salutu. And this is only Nyankopon asam eba. Why ambassador of Christ. Ono na ejina ema Kristo. Ejina Kristo anamu. We enter with entity for some of my
name of preaching, I've been studying powers.
dodo asai oni sha me dia ne da ne je no ko ma ni che yo no me pa na sa me ya anso na ha nso na de amen the person nipa bia wo pa pro de boy Zion ni bia wo ha ma wa ni ye amen je say amen amen me se mo ni na ya ba amen ka sa mo jo anuda ya po ya ko da o ni se me da ya me so da na me sa me ni jinonu je say amen je me trouve me na Ebenezer ba na so for prince ba ana mo se Ebenezer sentimani aji wo wuri no who is one year in November? That's all praise you should have to know also Sabbath. You say amen. It is my say about us how now. Also you say amen. You are being a helpful. Me ando. Oh, I'm the rock from a DBA. I'm so good. I do to me. I believe in country so.
Amen. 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 Jump. Afei, Katwani na original Mampire. Yɛbɛsrɛ ɛnɛ awiane sɛ wobɛdwe mo ba honhom ahodoɔ nti ase ngye a wɔabɛkasa yɛbɛso bi sɛ honhom biara a bɛma ɔwɔ sɛ no asɛm bɛdi asi nim sɛ wode ahyɛ base dada ma akoma a wɔbɛhwɛ biagye wo sɛ ɔka ne sɛ amen.
Ɔmo nsa mo paa. Wɔyɛ adeɛ. Yɛkɔ crusade. Yɛkɔ Yɔnkufoɔ no nyinaa baabi a wɔwɔ branch bi a osu nyame nhyira. Na mekɔ Lagos. The old man, organizer, nyame nhyira. When you call Lagos, and asɔfoɔ no nyinaa UG Amos Asante UG Amos Asante ewua na kɔpɔ nhyira ɔdiro They know que c'est bien comme pas. Ou on est très humanity. Na sɔfo no wa asomdue wɔ fie sɛ sɔfo no ni asomdue na ne yere teetee no ankɔ so nti na so mo ware a momfie mo ani na monhwɛm na monya deɛ obɛtumi aboa mo nya deɛ wɔyɛ kansa no abɛgyina sɛ wopɛyɛ kamfiri akɔ amehyira wo mene Komote Sika FM. Would you show me? Amen. One man on Quandimo. A babamo yesterday. You know, didn't come up. Baby, me call a beer phone. Now I dress as a young Tom. And I'm a coach now, no shit, no pump. The Korea's program of Boma. Now I'm a beer free a what dog. Now, baby, over the prayer camp on a Korea program. To Nanta free. You do on that a 4 hour in a hall. Now could be a second. Let me say, I was a bro. Now, but Jimmy, I should go. Now, my company, amen. More my queer panel, and now one was some boss. Now, not papa, one little mommy, you know. Bro, we see na papa no ade aburo ne me yansa na ode agum odi sisene ntamtam na ne ba no so edu na ta asha kwa ofa so ye na fu na your program now 6 days. Did the 5 days. Lucky and fortunate. Me na mind. Isa kocha. Na brother will be ayo. Na fifiri nkete. Timijina ona efo ni kasa kram.
sa program na ọnụọ brodi bi wọ abọnti kuro no nkwa na so na woto e no ase aba na me se man bi me no na ye je so asema me ka tira papa ne se won se ni ha anye won se ani ha anye no se ba no se bo me ba me dia me kwa so na so sa fa abaya ma usanka ba kwa so se won kwa so won se wo ye kuya o say nam si yes sana Kristo when you come on na bro ya one ya bro free ya tu free bro dua ho the Jesus buy no o ba ka wase wase se bro free an to famo at say de tie wase se bro free an to famo at say de tie wana betimi akan ba anka ababa ko pese kete wudi anka no wo mi anka no a na ba ne beto wanu ma we kura de so ma meketo a na ba ne beto wanu ma yi ba ko pese wana betimi akan anka bi na hwana batumi akan anka dodoa ye benya free sanka ba we o je me so amepe amen abrofio ya anya batemi ba so yi saba kono on Christ what you may say, amen. Amen. Now, on your good trust, king. Or Quran of Papua, when young fast will be our winning. The moment the blue or the other soul, and you, recession. I said, so be fun to masase no di na bro fia ni samwa aso ba ban faso bebre wo ya bro fia anso na bro wo no aya ankata bo hello me se ankata ba ko pe dia wo se wonimu mama entre manka dudu ani anka bia be firi mu aba ko so da ba ko pese ya na fifiri be ye dutaya e betimi aso ma ko ba se e bia so anka ba ya dia ba e wo at the same time biana anka ba na di bia ya ni bia ni da so si ho a egu so ya dia ba aso kasa amen anka bia ni so si ho e da so every blessed year and that so but what you say ana dia wodi ye no wonya mfaso wo ni paduam but ababia say abetimi dua the whole Ghana wote me so amepa amen eso me yanka baba ko pe say me nyame agrim
ohuru sɛ na buro baako pɛn sɛ wɔgya no soro a mfasoɔ bi anyɛ deɛ bɛ obɛsane this earth na ɔde abɛhyɛ asase nti na Yesu se yɛyɛ a yɛaba yi yɛnam Christ is the seed of God. When you are near Biaba, you are delivered Biaba. Now, when you believe, so what? But my make a secret here. What to from her? Almost a brother new officer. Not brother Munich show. A brother in officer. Why Christ? I am if you free when you are young for and for free when you are the other song and I die, but the but I tell what you say. They are being so far with the idea by but the empire and money it is a idea here. I am sure and then we are five. Bosro and the leader of Bruno at the 70 and in your time. Yes, at all. Never sure. Swapper. I'm a pastor. It will you see yes, I will be free for life. And that's how good. When
nti